Nanteji koma sika mama so friend pon adama kontine mejo ko friend san wa o twa kwa bidi ampafu na eja bentawia ma ofia krufi se na ma kwa adama kontine o nanteji che kwa cha kontine o nanteji ko mo sika mama so friend pon adama kontine But I'm going to say, wow. Friend, Pom, Masu go to Masu, Traditional Champion of Fingering. Friend, Pom, Masu go to Masu, Traditional Champion of Fingering. Friend, Pom, Coconanos, meditating. Friend, Pom, Coconanos, meditating. Ramana and Fenim Day. Ramana and Fenim Day. Yanyan and no receive. Yanyan and no receive. Yanyan and no bring Pomi. Yanyan and no bring Pomi. Every big thing keep an animal first roast to the wall. Every big thing keep an animal fresh roast to the wall. A bricky sound for a quick video. Bricky sound for a quick Apra Yameso. Apra Yameso. Sanquia Mountain. Sanquia Mountain. I said, China goes to call my friend, rope, and some young point champions. I said, China goes to call my friend, and call baby Sarah, point champions in the game. But I guess I got the cheetah for the champions. A child, my dear Ben. Oh, the Jackass or the water cheetah and for the champions. Yeah, Chadia, my dear Ben. Chadia, my champion, my Franco Turian, what I say, but no Rakutakun. Yeah, Chadia, my champion, my Franco Turian, what I say, Peno Rakotakun. Tonyas Gadoch more champion fingering. Tonyas Gadoch more champion fingering. Tosika Saman Jakun. Oh, Tosika Saman Jakun. Jacquia Bob and Cotton Flower. Jacquia Bob and Cotton Flower. I know very from Pno, Demi Fowl. Enough away from Pno, Demi Fowl. Rukudas singing. Rukudas singing. Are you Kutia Saman champion fingering? Are you Kutia Saman more champion fingering? Are you Kubuku on announcement singing? Are you Kubuku on announcement singing? Are you Kubuku Nedia John Flower? Are you Kubuku Nedia John Flower? Ah, Sadi for Gunya singing. Ah, Sadi for Gunya singing. Oh, Crescent Nedia singing. Oh, Crescent Nedia singing. Oh, good idea to remember the Mefa Gunya Guasia Jumna Chemera. What to tell me to confine? Okumbe! Or and market pata coach required the quite one. Was said to 177 in a time and say, I receive. O one is here soon. The diameter in the course. But in the memaso. But like a tiaso. O prefer no one now quantum penino of Frasso. Quantum crow your dam and Sancomu. No, see my son comedian was there too. I'm afraid I say you to the NSA to dash your boom from Pano. Otumfuo Frafo Radin Frafo. A tribune cranani cranacojo. Sir to the Frafa Nipaco Manota Crana. What to have number bankata chairman of Shabrita. Obradania. Was said to Yapimia Young. Yapimia Young. Yawa Young. Ewa won't know. A Sena Brega Yapimasa war. I see a Ducata with what yes and Pania to war. Say to what on Chinacha? What on Chinacha made the Macquad was it? Yes, I won't. Yes, I won't. Yes, I know ya. And I know Siaji. What Jamaica the Chiply go in Nabay? Was that to Nabay? On Nabay day? Papa, yes, your bra, was your dear year. Yeah, to them up, baby, them up. I'm up, no, some up, I'm up. I'm up, Ferros, and I don't know. Some radiators I have so one of two. Why no? No Brukuni Samoa. O Brukuni Samoa for before what Nafucha and Chapayano Pertu. Oh, I'm not right and dropping. So back my watch more jump on the finger. Then I was so back more wow.
Nansa boafo pim so Osei Tutu awade no ho. Una di kwasu ya wo bokasem. Osei Tutu uni prem ya dom. Uni ahini mu hene. Uni obi kwamfo no che. Awade pande penu abe odua bode adua pem ne. Ada na yetwa no wa me de ya adua ni didi kwakon. Santene yanko no. Una akonko ne. Kumini pa adua konkono. Ansa na wuja chetere santeman. Osei Tutu uni tete. Buankuma. Dameti ankuma. Una wujima kwamfo aye kwa wujimi ji ni nsem da wuro. No say na hwe ase na nkran da dua wo we na nso nsensan wa ni fie panyini. Asem wo we esura abodwese na nso abodwese wo we ebetu ani ntonwi se bieku na maninya na ntankase ne da dua che na asem ne kura de santema na de yemfamfiri sasabo nsam so ye nchene bakwa pete se ne oba de nyankopon bo soro bo asase abo wo se adwene papa na susu papa se be wunu mtirim fita asa nwura ti amu anku wo na atu afna bo benkete chie ma na hwe abreta na de sika se kan afa nipa kom na to kra na osunsuma kwa wonu wakochi anye ni setu edi sunsuma osumutu pamu woso na bam titiriku suma titiriku bosumbu abedura wonu santene ndi achinyi a wotiri ira santema ne kwa so wabra fo nkuto na twa afreja wanim twa afreja sikadwa anim edi mense ma de ye bone to wakochi anye ni setu nti wutuwe wumpiri wutu na bra fo yenkum nipa ana entwa obi achi nguma ne mfa nkyere no se be konto nkuro wi se kan firi so bae adamansa nyina kom abra chechirefo no man ene kwa dwoba o kan frafra. Oh, Piasim is my camera, Piasim is my camera, Piasim is my gung. Oh, Piasim, my map, my camera, Jeff, come on, my finger. Oh, Piasim, I'm about Fungang. Oh, Benjamin, Quantation. I don't value. I don't value so much more jump on the finger. I don't value so young. Apapam ye. Osei Tutu pampam ko kuata kokunu tu yompa. Yompa kira wa so mama no kon. Ni de nya de nti onyakopa buaratan. Okutukuru du champondo du je foso ntwetwede. Osei Tutu bedi akujira kodomo no inimre. Empeme di ntintema. Obeseka sia oto amane abere. Wo jani abade ntena na sia wo sun komedi no Osei Tutu. Kam frafra. Tufu achiami. Ene eye akude Otumfuo na no yaba ese bema Otumfuo ada touch edi kan no be fresh Standard Chartered Bank abumpani for no maba Otumfuo achiami. Ene yeba si yeba bechia nana. Na yeba si yeba bechia nana. If we Standard Chartered. Na ade. Yeba yenswa yekita yensem nomakakra. Edeba bechia nana. Mirami Suebru, Adarama Nananumi, Standard Chartered Bank, Edumai 4. And now could there Adarama almost so mono be the other. Umubaya and Sanhudua, Atichi Adarama, the Uno de Bedia de Nebru. Otumfuo the Massy, the Mass Papa. But no demon in by away. Cornell range.
His Excellency Isaac Osei, and maybe on my Benyuk for Mreso, or now Ghana, a buying Namusinia, or Abruchimemu. Yea, and Uncle Swahine, on yan baby coy, and I equal say, Nebano, or seen there or no 2 for Barbie Yade. Otumfuo achiame enunyamfo Isaac Osei ene Osei oni era ebedi ade ntime de Mikey ebema no na Otumfuo achiame mesre ama atu yewura se ene minim se ewukudae na mo kuma se me ntimi nkotram me fie nko o se me ba na me ni bedi ade no ene so se me ba ya nya se manu no anam de ba ye me de no makakra e ba ye de di kan nsuo aduonum eye doko aduonu eye whiskey pentu insan dɔɔso deɛ ne nyinaa wɔ adaka mu bia yɛ pentu ɛna ayi snap nso adaka ɛno na me ne Otumfuo de ba bɛdi ayi na deɛ ka ho biom ɛyɛ boa mu adeɛ kakra kyame mesrɛ wo Otumfuo boa mu adeɛ ni nana ma akyea me nso mu deɛ nie Kumasi ahemfo nso deɛ nie protocol nso deɛ nie coat nso deɛ nie video man nso deɛ nie cameraman nso deɛ nie ɛna Otumfuo ahenkwa nso mu deɛ nie yam de ba ya ani nesro me ba no nso me ni me nua pani ba ko na ba ya friend Eric da ko mensa onso ha Mira Misu bro so de wa de nyina honorable Isaac Osei Gerrit yasem Osei na ukude kasa watena se wontimi ntentena ono nua Isaac da ko mensa no osre ono ani nua na nkoso enso oni animu mepekwa ma no no ne media de ne odara mo bayo so kura ne nsem broni nsapantu nsia ensuo adaka aduonum doko aduonu adaka no odara ma ensa hodo pii nso eka ho obo amu ade eka ho wachia me bo amu ade hinkwa abo amu ade wakrachefo ebo amu ade na odara ma nananu kumasefo mpanifo nso ebo amu ade ena coat for bambo for omso ebo mu ade odaroma video nso ebo mu ade
na photographer nso bɔ mu adeɛ ɔna na agye kɔsɛe ɔne na ho kafo yi baa deɛ ɔno di adeɛ no neburu Otumfuo de mase ɔde mase papaapa Nananom mom yɛmpene Otumfuo nana yɛ yɛmpene no yɛmpene Isaac Osei Brigadier General Poku. Otumfuo chairman. Best Busumi be and nine, my best Otumfuo say, me conquer adwuma kakra. Na ba es no me shebo say, me ba, ma ba beso. And na could there, my ba se me beso. Me ba so me ne nana amankwa na ba and I did snap and champagne, so e ba say e beso. Isu bro adaroma onana brigadier opoku haya na no wa na adaroma ukura na kakra be bosume na ni no besre okwan so adaroma yeyi na free ha okoto ason kran adaroma ushira no ma ne koi obekra wo no hye obo se onbeba ne na yintia brano obeba besom nti na ukude watena se onana se wontimi ntena obaye ukura ne nsembro ni nsa pantu nsia adaroma moyet adaka champagne Adamba onana the ono di bidia de nebru Otumfuo do wase papa koni ewura no wase Nananom mom yɛmpene general yɛmpene general Mr. Asabaje, Scholarship Secretariat, Onyeba Yahne, and Adenaba. Chairman, Mayor Rantis, we dear Mr. Asantehene, Scratch Secretariat. You may dear be a Pio Kumasi, and Ra, no, see you and they are with there and they went to mean things now. Or 100 penny for you now, eba, if you other. Nearby the chair you rat, you will do about the Mayura or Toshi. Adaroma said they were not say nebru so they went to mean na odikan abemo ade touching na me aduma fiada oni ne dom nyina beba koni ewura Nana ya Santua.
Otumfuo achiame. Anopa die mu nua ha. Ene ewukude. Ena asanteman nyom krofo. Eni kete. Oma base. Omo ne ewura eba abesom. Na me gina me yo mo petro. Na naso so ye petro kanta. Osei petro. Sana wada Roma meja ama panyina oda oma no na wato aso. Otumfuo chiame odaro mebruyera obeti ama Otumfuo aso atise na de nyina ye ne so wa na afia basa enyon kroku a ote ya ne nyina yete ye di ne na ase a ne yesua no na afia basa wo kɔ no otiku na nsa na wo kɔ eda sukura na namo me di na namo echi asanteman ka bom nyon kro ne ade waku yesese ne yewura watena se ne odi akude a amane ese fata no ye beta na echi ne nyina ya boa ne edi ade no eno echi so onu akɔ akura oni kɔ akura mane ekwa so ya makwa yekuta yensem snap pentunsia yensuo na ka henu krobia na ya santo na ajuso mahima okan yiku ehu bi bafo kantankrachi okako no Otumfuo asampo hene okan ho bi na ana madaro mebru ni ejina ha ebeta yewurachi ema ye nyina ne ade aye di no bidi omuta ayechi amane okwanse Mira misu ebru Sadia na ya santo ajeso ono nananom sie ni se wadarma asanteman enyum kron kabomuku ani adoa omu nyina aka omu ho abom ene udi ada wonananom so omu ntimi ahanye din oyini ti asem omu nyina aka omu ho abom so omu ba be no adi ade omu nim sabi ebru dia ato asanteman ni omu guso ya ahoboa nyame ya adoma de sese ombe bia ombe ba be ye na ne de ombai so omu no be dia da omu krom nsam ensuo adaka wo ha ahanu adaroma onananom se de omu no de be dia de nnebu Odaroma broni sapantu nsia etechiri de onananom de ene ode be dia de nnebu Otumfuo chiame wadaro mebruyera ya hyehye nwom a ya pesa na daoma ke timi bo aho kakra e de hye na niwanyam Adaroma muso mu sire no ma hyehye nwom ma kwan mu ato akire we bru onko so yin Asuntonko na santema Munyedi Asuntonko na santema munyeko Jane mensun yichama ko nini Oduja bena mema weni Oduja bezi asutese Odu ponke sebia tutu wa santema Yobi asanti kotoko hini Nana mekwa duya dumotosi mienu Wanyima kra Santima Botino, Osi Chadajo, what in any antio, Osia Penidio, a boy, Etibamo decided as swamp and Coto Crodiata Santima Pintinso, Amedia Cotocoine, Asantima Cabominio Crony Adra Crose, Yama Daminifa, die. Bridjaba santimai. Opensona na se tu otosum yenu se. Mame memrawo. Na waja yara woi. Atata makoko fuhima. Wase nana kenya sihima. Nana nama hima bonyinye.
Nananuma dishia sufra frawo. Oyini Julian sufra frawo. Wanona namu sufra frawo. Nanjonso sufra frawo. Swati anyami antonka. Nananuma mayini sufra frawo. Amayi me sufra frawo. Nananuma tempo sufra frawo. Adishia sufra frawo. Asante mase. Nahima damri fabio. Gumbrebro. Otumfuo se tutu atunye nse. Nahima damri fabio. Gumbrebro. Otumfuo chairman madaro mebru. Yejra na se jama na ajo so mahima. Krobia na ya Asantehene. Said na hima wokani. O se bia bru se bia nya ado asembo ne de da ho twa nipa. Eba se ya de nso panyine se makonim. Se tie bia ne se ena niwra eho aka. Obejira na nim so obechia no a na o ma ne nsahu no ana se nsapan. Okura ne nsam broni nsa eye enkotoa no wo ha. Snap eno so ye pentunsia amane akwaso ne ma di akire di ahodo no so ta akire sa Asantehene ye kura dom ne de dom ya ade na Asantehene manti dom ena ne nyina ho aka Otumfuo chairman no madarama ntie me yewra sonte sa ne mesi ne so a amane se fata de ya ye nchiri bia no ode beta akire buai sa amane ye mfanye na sa de na ya Asantehene a osie no tamasiru nananum ye pen drive e wa ha amane akwaso ye di bre yewra opem so na Asantehene ye de bre ne ode ato ho no damase mamoniti adihye Radaroma wadi na ya Asantehene waso na nwum krofo ya ba ono nso wate ne ho kakra okura ne nsam ensa hodo ahyehye be so wo ha ene ne bro ni nsa de ode ta akire ene wo ne ode di ade ne bro yewra do ase odamu nyina mase papa. Oh, try. Mama can't be born more than Madame Why. Oh, but we must sit down.
National Insurance Commission. National Insurance Commission. Otumfuo chairman. Madam Abiti Amejati. So who about her? Insurance school ewo Ghana ni na Batan ku a poto se National Insurance Commission. Asantehene team. Ye penyimpa oda no ono ane nana. Dramani. One na pamfo. Eni adwumafo ni na ese enne akude. Eja tena se na odi ade na sebe Breach kasi ese nso abo Asantehene na yentimi ntina ye ba ye ne eja abedia de na ni titire ya ma no yakọ ene hyedin adama ye ba ya yekura nsuo eye enaka no oha ani du na broni nsanso pentu nsia adama de ne eja edi bedia de no Adarma Ebru said the wa never bring us a sale no. So Jinahama Ghana Insurance Ikua Hodu na Munkabo Muku. Adarma Musu Omunim Niesi, the Ato ni, and never transit the Ada. Omoba no more be the other, Nemo Momba Quakoya Homboa, nay ye the Esum be also, Oma Babe, and ne Omobaya was so muku some Broninsa Pentunsia, Insuo or Ha Nidu Adakano. Darama the omino de bedia de nebru. Otumfuo de mase or the mase papa. Benino corner coachera. Nana across with him, Eastern region. Bafo come to see. Bafo and Kobe are in any dinner in Dinaba. Urachame. Adaruma wait ama urate. Sa across so ba pen across so hema. Wa nyini wa yepanyi wa kof wa babrewa. Na wo se wate de asie no ntumi ntena no asoma bofo. Se na omumra no mema yewura se ne ma no na afi. Omomfa ayede kakramla. To mba ya omukura ensa wine pentu dumienu. National
Pentum yenu na boma de adaroma yomode ba betia yewura ama ohema no no iso ebru adaroma said the bafa anko bi ahese no sa cross him a wate de asie no adaroma waye pani ne ho so dodo no na o say there be mint na mpanimfo yi watu mu se bafo mpekwan o mema yakọ ema no na o ma hu se adaroma wate de asie no wata wachi obaya o se na de watena se okura ne se broni sa pentuns ya adaroma wine pentu dumienu said the cross so ahima wase nlebu Otumfuo de mase wadarma bo mu ade enso etachiri Dr. Ajaku Boku. Otumfuo achame bijina hama rantie miensa Otumfuo nananum ni odi kan eye ore ye friend anya di hands ofri adanse meduma ni otoso eye Professor Johnson Nyakon Buampon ono na ye vice chancellor ewo University of Cape Coast na ne otoso miensa no de unyamedru ha ono ni Professor Ajare ye di kan omo ba na omo ne yenwura ebedi ade ne otoso mienu ne ensi ne ye omo anim nsem to omo so mo ntimi ntra ho enti owura enyan edi nsuo nkotoa empimdu aye naka ahenan edi brand yenwura ne otoso eye Professor Nyakon Buampon Johnson osi ni wura yenwura de odan no brebia na ne esie no oluso ntumi ntra oluso kuta ne nsem nsuo nkotoa nso mpimdu aya naka ahenan ena Professor Jare nso so okuta ne nsem saa naka ahanan eno ena ne umbaya omde besum yewura na mrantie yi baya na omo anode semne no wure ogina ha die ono ana ye nana dompase bapani nikunu na ye baya ya no asem no Adam Buru said the Dr. Jacosen no so ogina ma nana no yi nana enyan se bi bro oni nana be ma dompase ehima Adarma osin ne watrasi dia da ontimi ntina onim de sebe ato wani obaya okura ne nsem adarma ensuo enaka no ahanan wo de kone ma akoma aye mpimdu saa na Professor Vice Chancellor University of Cape Coast onso ose ade ato wani a wontimi ntina ene oni obedi ade onso baya ensuo naka no ahanan a wofa ne ma akoma aye mpimdu adarma onana no baya de omno de bedi ade nebru no muso mugu ahogwa so edru se aye ne breso a ombeba abehye onimonyam Otumfuo de mase papa onko na yura na mase Nana Mokomine, Nana Antoa, and now only Grace Baptist Church. To sell monkey come away, Namusum Brai. Grace Baptist Church. One can anonymous home right. Otumfuo chairman and enemy nua na Antoahene eso ye wo ha
ɛne Otumfuo bɛdi awukudɛ ɛne nyina akyi ɛnim deɛ ɛwɔ animu nyame yɛ adom afiri dwoada kɔ yia yɛn nyinaa yɛde yɛn ho ɛbɛhyɛ mu na yɛaboa na wawie yɛbaeɛ a yɛnsa broni nsa ɛyɛ pentu dumienu pentu nsia esika 50,000 Ghana cedis kane scan 500 million yɛde ta akyire na media meyere na meba na yɛde ba bɛboa ama yɛyi afiri hɔ ɛno da nkyɛn a ɛyɛ Grace Baptist Church Adaroma said the Wawa Kra, Namakumine, or no new Antoine, Omusini. Umunim the Atoni, Omugua Humbaso, the Sessomi Bumbabe, and so no watching us the Ada, Lumudika and the Ababua, Broninsa, Pentunsia, Adaroma, Caniska, no million, Hernum, said the Omudi Bois, Amau the Asuma over and Lebru. Otumfuo the Massey, it was Papa. Adaroma, a year Grace Baptist, sorry, I war Amakum. Say, Debia, or Hinichum. Be armed to Takwan home hono. The atono womanim almost intimate tenacity. Baptist convention no Ninaba. Then so I'm a come grace, almost say, and it was Hasaya. You could ensure Naka edunum minerals and not drinks and also Naka dunum. A boy, my dear, million dunum 5,000 Ghana cedis, and also so the idea air boano. Adaroma, so number community, so Adaroma Grace Baptist Church, Amakum. Woman say Baptists are sorry how doing in Abbey Umudia, and so almost woman to maintain, and now they watch Nasia, almost the almost nobody dini. In so and Naka dunum, Adaroma Kaniska million dunum, and a minerals, and also a Naka edu, a Naka dunum, said the Grace Baptist Church, Amakum, almost in the book. Daroma, ye to Otumfuo the Massey. Eye nana abenchi muhene. Se bese na kakra ne ho mfa no. Nanso wo mfa ne yade meyi ne ho ano. De asie no wanim. Te won so bae a snap adaka baako eye pentu nsia. Sika million aduonum eda so. Ye won so de ba beboa. Ensuo so enaka aduonum esan aka ho. Abenchim. Adaroma na benchim hene. America kra ne ho dodo no. As I said, the attorney went to be fired in Huano or 27 a boost of penny and Anonymina, so make Jan and them or by our so cried and so in so Naka at Dunum, or Dharma and our boy, my dear. Snap, Pentuns, and so come home. You are no dear then neighbor. Otumfuo the Massey, or the Massey Papa. Dr. Amagashi, no one so kekano. Yo.
Otumfuo achiame ye Dr. Samuel Magashi say otia ne na yachi na wukude e uredi awukuda watu ne mpanyimfo na adwumayefo so omumra na omne ewura amede awukude emeso Yo, Otumfuo achiame eni de ni ambrasiem. Dr. Samuel Magashi sunsum ne honam ani ayaresafo ne ekese. Papa say obedru Kumase yewura ema ne bebi tenai Kumase so ame macro eho na odi ne dwuma. Ijuma penti asante aginatu. Se koba ne saa na na atena se Akwasidea ukuda se ya. O say yemu a ye na doctor for no ye magina na name. Ejuma ni mu atre sabra make say o takrade ti na wentumi amba. Nana o say okura ni nsem doko no 20 cartons. Eno na echi no ensu a ye de besom ya hoho 60 packs. Eno na echi no broni ensa no 1 box. Amagashi si ontumi nyi sika awe sikadwa nim eni nti wato ne din se buo mu ade pacho eno no yemfa ma ye papa na osori a eno de ono ane dia Dr. Amagashi pacho ne doctor ba kon a owo Accra efan Dr. Ajimai ana osan Dr. Ajimai kro na so biem ono so ewo Techimai ho na omo de djuma eno esi Ira adaroma onana Dr. Amagashi Osei Sanko no awaha nso adwuma de na kodi takrade oso wate de sebe ato ani ena de watena se a wantimi ama na nso atu nimpanimfo ese omumra emema ya akọ niemu ade tochi obaya oso okura de se broni sapantu nsia nso enaka aduosia doko naka aduonu odaroma obo amu ade na Dr. Amagashi obibi dro no de sa ade takwama akuru oso unti no te baabie yo no dibedi ade na eburu Otumfuo de mase papa. Bomu ase na chi awai. Adansi broni Ira chairman Wadaroma eye ohena na adansi broni aye friend ohena na ahenkra Wadaroma ose wate de atoye urani samren ko oduru ha dadaada nanso sabie bro yade enti enama onya kwan ema samren ose se de na bibi atode na nani na se oduru ha ontimi ma ne sapan okutane nsem ensen ahodo yi sna pentunsia osi nyame adom a eye dwade ira betrase sebi ne kuntonkuri dwade ebre ira so trase a Wadaroma brandy ene ensan hodo a eto aso nyina Wadaroma osi de ode ba besom ira no Wadaroma boamu ade enkwafo nan ma chiame enom eno Wadaroma wase wode bre rom eno yewura mpanyimfo Wadaroma ni nyina edin no wache Wadaroma na de wode ba besum no no ohena na henkra Mira me so ebru Wadaroma said ohena na ahenkra wose ni waso Wadaroma de asie yi ne ho na emfa no se nko aduru ha dadaada na Wadaroma de waba so na watena se ade na obesoma okura ne nsam broni sapantu nsia Wadaroma nsa hodo nyina aka ho Wadaroma wakrachefo ebo amu ade eka ho na asante ma fiefo anuanom ene asomfo omusika nsa Otumfuo ahene na Otumfuo aprosifo
ɛbɔ mu adeɛ Otumfuo Adumfuo ɛne abrafo ɛbɔ mu adeɛ Otumfuo ɛhenkwa Otumfuo ahene na pet ahene di ohene ti asem wonana say odi ba besom enu na eburu wonana ahenkura say de ose no Otumfuo da ase papa Center for National Culture. No, I'm so Center for National Culture. Bofakwa busiafo. Apani bofakwa na busiafo. Yo, Otumfuo achiame. Se ewie ye gina ha na nye boni. Ene ye ewukude na kokuronko ene bofo akwa nananom. Obia nim se antifrisia wa ha ankoti habi. Nana se kojo ya benben so o ha anko wa ha nanso yade enti o mo ntimi ene yamma ya ba ni egina o mo nyina nam se ni Otumfuo ote kokoso ebedi ade na afi so brichi a abo asanteman maame onya ne ba bi koye yentimi ma emachi a ote kokoso nti nesi aba ye ba be chia no ye ne di ade ni ama ne hyeden ni ama ne ya akonso ye ba so a ya ama no krasa ye kra ye nsem broni nsa snap no pentu nsia whiskey eye Hennessy pentu ensuo belakwa cotton eduonum ena boamu ade a ye de toso Otumfuo boamu ade ye ba ya manensi mira me so ebru said the one nanom say ni so adaroma pani kwakudon ko ni butu akwa asefo ena omugina hoyi bofo akwa asefo adaroma ena omugina hoyi adaroma omo say ade to woni ana ato omani ene ewukude watena se a omo so omuntimi ntena omo ba ya omo kromo nsem broni nsa pentu nsia whiskey pentu nso adaka aduonum ena wadaroma obo mu ade said the bofo akwa ene kwakudon kwa asefo mo se nlebu Otumfuo de mase papa Aya National. Otumfuo achiame adaroma
we hana aya Asante Youth Association ene ewura odi ade ye de na safo ayeko mfidie so ene internet eboa sikadwa deso so na dawroma ene yewura edi ade ye baaye a ne mrantie yekura ehina adaka baako yensuo enaka aduonum se ede ba na yewura odi edi ade na dawroma national ntino ye behwe na yi nipa no bi kakra a kire se da dawroma na no bi wo ha na wo hia wo bi a na wo hunu se mrantie omo na ekuma asanteman Otumfuo chiame mesre na yada ye ho adi wona na mikura mic ye frame me twenobo akodua me na me ye twotworo ni ema aya mesa edi medjuma ewo National Service Authority say Corporate Affairs Director Ashanti Region me panyo okasa ye wona da ya no Honorable Joe Opon ono so educationalist your turn so eye Kwaku Dominic ono na ye media consultant and I say ye PRO ye raba a odiso akosua ono hwe esikasem so akosua na administrator a o kan ho a ono ne eye adwuma eye abna sewa na abna fosua ono so eka ho a omubo akosua achiridom ewo sikasem ho aboden na yewura Prince Buadu na ye research officer ono so ye friend Ebenezer Kranche na ye special advisor ye panyi kakari we mu na ye kwekura ayamu ti Otumfuo chiame sene yewura ehu ye ha na ye Asante Youth Association ye ono ane dia a wote ni 1935 na ye pie aha Miso Ebru Mira Adaroma Asante Youth Association aya wa wuku 1935 na ate ye o de asoma Asante Mache ene de titru ntintam fidie ne so o de boss be Asante ho dawru bo Asante ho ban a o mugo so de di o mujuma ya to wani o mate na de watena se a onana no so muntimi ntena se o mba yo mukrom sem broni sapantunsia nsuo naka aduonum aya afo ba ya de o me no be de ade ne buru Ami aduma edwada ekoso mbaba besom Otumfuo de mase papa na makomene etie yo etie na makomene Osei aye o de show nsa aye twemu a bo mu nyina no fo mo bra Radamas bomu ase anu ada ho Nana South Kantanka na so keka ho Nana Kropon hini Otumfuo chiame Sebi Nana hima wada from me wodinti maybe
Adam Ebru said it. That's what I can say. No, also Adam Ebru Naima or Fano in the Bibia. Let's go to me. Can do hada. So Naima who's in the city. No, Fancy the crew, Fancy the Bibia. And I'm out to hold my own to me. But yeah, and so other Kajunum, Snap Pentuncia, then Sahu do you or Dauma, the Boma dear, or the channel over by the Suna, or one hot Wada, so the town Chayako Pim Yawada, or Dome Brew. As I can by yourself. Two for that's it. That's it. Nanango Maswini. Nanango Maswini. Adagomasi survey. Ura chairman. Wadama, Messer Ama Atu Ura. Say, and I had the Sebi in the Atu Asantehene. Now, Adama Sebaya, my name is Mamma Penny for Baya. You could issue Adaka no Oha. Snap Pentuisia. And 20,000 Medeboa. Now, Yami Adoma, you know, Abesu, Amanafe. The Ebony, you will be the other. Adam Bruce said, Nadam Masahine, Esre no. So Adam Monim, the Sebi Bru, Ato, and Ato Asantehene. And now the Watnasia. Also, Nehema, Nemame, and then penny for by Omukrums and Brunisa, Pentu, Ensia, Insu Adakawaha, Adarma, Oboma dear, Canis Camilo Hen. Said Adam Masahine was in the Bru, 2 for was. Nana Sabia Crowfro. Otumfuo chame. Wadaroma obeti am Otumfuo ate. Se me na ko bubru Otumfuo adaroma na meti baby. Na ne me ne me mpanimfo baaya idi kan ye bidi ade na yinim de ato yewura nso ani entimi nyi ni se de yinim hwe e baaya snap pentu dumienu bia adaka aduonu guinness adaka aduonu ensuo nso park no wo ha afi ikra yesika tituadie no million no ye de techri afi Otumfuo achame enso bomade wo ha Otumfuo akrachifo bomade Otumfuo hinkwa bomade wo ha ye ba ne ne ura e de abesum eno Adam Bru said na Sabia Crufrom hene one ne mpanimfo si ni Adam ne watchance se wudi ada waba no nim de ato ani nso Obaya Ukraine nsem broni sapantu dumienu bia adaka edu Guinness bia adaka edu no Guinness adaka edu no nsuo adaka wo ha wadarma ena obo mu ade wadarma wachiame bo mu ade ewura bo mu ade Canis Camilo ahanu wachiame bo mu ade wakrachifo bo mu ade ena wadarma ehinkwa nso bo mu ade Sabia Crofrom in any penny for by the Muslim Libru, or 2 for the was. Nanabna Tabua, repay him. Ghana National Union of Queen Mothers. Ghana National Union of Queen Mothers.
Otumfuo achare wo. Pacho uhu ye ha nwumre ya ye gina ha ma Ghana National Union of Queen Mothers. Mfie be dunan ekodunum ni. Ena ye be yi ye ho adi kire Otumfuo. Esre ne se onye ye patron. Oje so ma ye. Na daroma ya so Ghana man bebre ya ba Asantehene mu abeye programs bebre kokofu tech atwemakwa ngoma communities ni bebre ene ye gina ha se ya Otumfuo di ade na nanom doso ye be 200 across the country na nanom ayiye se yemra na ye ne Otumfuo embra medi ade ene timuhu ye ha ye de ensio 50 packs and shina pentu mienu eka ho ye de ba abesom yewra muhi ha yamane no Mira beso bro adaroma Ghana nyina mahima fo eku ma nyina ka mo ho aboma ba ko ekobe mfie dunum ni eno mbeda mo ho adi kire wo a mo gusu di wo djuma kama sa ahema adaroma na ukude wo munim dia sa to ani wo ba so mu no bedi ada adaroma mo kro mo nsam broninsa pantumienu ena nsuo anaka adunum adaroma de onananom eno de bedi ada ene bu Otumfuo de mase bo mu ase chai United Ghana Empire. United Ghana Empire. Nana Chiame, Mr. Mwase. Your friend Nancy Ajimai, your free Ekubia, your friend United Ghana Empire. Na ye Ghana ha. Ye do no ye Asantehene. Na ye ba ye na ye beti se bridge ye abo Asantehene na sebe. Asese ye ba na ye be man na ye akọ na ye ma Asantehene ye akọ. Ye tosum yenu na ye san ba se ene nana atena se odi ukude ye ba na ya besom ene nana abedi ukude na ya stress ade entoyi ye ba ya ekura ensem broninsa pantu nsia wine and also pantu do mienu na ye ba ya ye nante sie no no mesre na owura bi a ogina me nkyɛn ha ye frɛ no Mr. Meredith Clayton Bill or development partner and I was a development chief of South Africa Matoloko Kingdom and see ye no one hyehyɛ bebree ɛma Asantehene nti ba ya na ɔse da bi ɔbɛba no abesom no we ne ho adi akyerɛ na na bre pamu no yaba na nia entia obaye no ya de abeto Asantehene ntia ba ya ye besom ye ebe ma Asantehene ya akọ ya da mose adaroma me so ebru so de onana wose agima wose no so ogina ha ma United Ghana Empire ekuyi ni Ghana ha e wa manone omo ba fie eno mbete de asie ene adaroma ekuyi nso dodo na ya Asantehene na omo ba beti de asie ne watra si di ada omo so omo ntimi ententena omo ba abema ya akọ ne ama ohedin na fe adaroma onana nso oso ye da ekubia no South Africa o ye pani wo na dia abai di omo de besa na chire kwan ba mu omo de ne baba na de nti oba ye no o de nyina ba beto wanim
Umbaye also cran and some bruninsa, pentu, edumieno. Yomde a babecha on nebu. Wine, adaka so mienu, adarma, yomde becha on nebu. Otumfuo the mass, papa. Nana Fumahine. You're a chairman. And enough for my mind. Or any tiasa, my lady. Mene mame na kushia mobia se na ye adea ye bana ye ni wura bidi na ye ntimi mana saa kwa ekita nsem bayire 250 na pantu e de bidi ade Adarma said enough for my hene one na brewa esieni. Adarma the ato yi no an nitua na de watena se a ontimi ntina onim sa ho bebre beba okura ne nsem bayire ahanu ani adunum so they be some our benti a febro nin sapentu and then they be some in the brew. Otumfuo the mass papa Conera no as Sweden Oba Penny. Sweden Oba Penny Sweden. Ejachame Adaroma obetie ma ejache se enne eye Asantehene omo Sweden o makeka mo ho abom na oba panyin na oda no no e no osoma ni nuan se omra na ate de asi wa Asantehene na wonfa wine wade na ahema picture abo ho se euro nya hoho a ode aso mo di na wukude yi no ka gum se oni nuan no mra no fa sa ayede yi enfa mre euro Mr. Bruce said the Hineba sample he said no. So Adaroma onana no Asantehene was Sweden o makom ho abomatiku oba panyin na oda no no Adaroma ono bibi nti wantimi ama watu onua so megina na nam na de asi Adaroma kakra ode beboa ahoho ebeba no ye de asomo mu wine ahodo yi na kansia na ode abase Adaroma yemfa nsoma ahoho ebru Otumfuo de mase papa bo mu asechi a yura wine Sibra. Assemblies of God, Ashtown. Assemblies of God, Ashtown.
Nananum Achiame, Otumfuo Achiame, Assemblies of God, Ashtown, Otumfuo Adaroma, and Wamaya baby, Atra, Fefe, Chese, Emra, a coba say, a neukuo, Udia de. As I finish say, Yentimin Trahosa, na yɛhwɛ enti ɔmo atuyen me ne sɔfo yi sɛ yɛmmra ne yɛmɛgyina asafo nanam na me ba ne so ɔmo de boa yi ɛma me sɛ saa boa yi deɛ wɔ mu nyinaa memfa mmra na ebio anso hɔ a ɔmo sɛ ɛsɛ wohwɛ nananom atra nkonnwa wɔn so ɛsɛ wodi bi ɛto hɔ ɛyɛ boa mu adeɛ na ebio ɛyɛ nananom akyiame wɔn so ɛsɛ wodi bi to hɔ ɛna ɛyɛ ɛhenkwa so ɛsɛ wodi wei kɔ enti sɛndɛ me begina ha ano kwasɛm ni Otumfuo de odi no yɛnso yɛbɛsom ɛne nana bɛbom asom na afei kyɛ sɛ yɛde mpaebɔ so ata akyire ɛda mo ase nso ebru adaroma Assemblies of God Ashtown radio wodi mu ha ya Adaroma, omunim de esie nyina na se ne udi adaya homboa oyene ti asem why de do ani su ya omo so omo ntimi ntentena omo e ba beboa bi omo ba ya Adaroma omo so omo krom nsam eye obo mu ade Adaroma wo henkwa ebo mu ade nananom kumasefo ebo mu ade ana Otumfuo Achiame ebo mu ade Assemblies of God, Ashtown. By no be dear dad, you send the group. Otumfuo Odemase, Papa. Mpae no, send us over Bompae. Mamma Mpae, the mayor. A Japan was Rausumbo, Boyana Radi, Yesu Christo Dimu, and a day, Yanana, Otumfuo, Odia de. Ya pasi ya besom na ya besom no so na ye bompa ye se wu ye nyame a wu shira enti shira ye na namae na fe siesie no honhom fam honam fam ye bambo na non matra nkonwa achiamefo ani ehinkwa ani anuanom awo sa manhyia hai eja omo shonsa ewrade bon ho ban ewrade hira won wadi frɛ no mfi ba mu yomfri nhira mu ko nhira mu yomfri adom mu ko adom mu yomfri asomdwe mu ko asomdwe mu yomfri anidaso mu ko anidaso mu wo ye nyame a wo hira enede ya megina wanem yi ewrade maunsa so na hira manhyia na feifa won ko wanem mede wase se wo hira nyame wo kronkron bijaa wo shonsa ye nana de erade de wayama Assemblies of God Ashtown erade hira no bono bai buano na dwuma de nyina me de shonsa ba bia wo koka bia me de shonsa shawani monyam na siesie efri na koi ma wani monyam entra manhia ha kosi se Yesu Kristo beba wo nyame agya oba ene hum kronkron di mu amen Madam Aso.
Otumfuo achiame nananom me de ani de ani ahobrase ejina ha ne de ya na ni nyina kopa se ne oduma nkoma wuo de aba ye nana so na nso nem so twere mponyankopon na o ya de nyina so tumfuo kasa ohini ti asem na enne se ne eyeda na na atena se a me aso me mebusu ntimi ntena se enti e ba ya me kita doko na kadu ena drinks so na kadu ena schnapps so na kadu ebomo ade so ka ho se nana me de ba na nana e de afia adaf me da mo ase manu ato nana manu esi Adam bro onana aso osu nti no te baabi onim de asi asantema mu ene watrasi di ada onana onene ma ne onua no mo ntimi ntina mo be ma wa de toche ne asa ma ya akọ omba ya omso mu krom nsam broninsa enakadu doko enakadu ensa ho do so eka ho enakadu wadaroma obaya abo mu ade wadaroma ya obo mu ade enso ka ho ensuo so enakadu onana aso ene onua na busu abaya de omusie nnebu Otumfuo de mase Oyire sapa nkrasa manyne labrewa Miro achiame madam bro minim bridge abo na ene mi bu na no na me wo ba bi kwa na me hu se ene eye ade me ba ya makuma mase ene me maame a waka hunti me kura ensio David to was the bra would you hand the intimate the building na was I the feeding the feeding the bra with the building na the feeding some Oko trasi ko Pacho nana kwa chanjo akochire kasa ohini ti asem anyedi kasa anyedi you're right chairman yeah the SCA ye boabo ye ho abade nanso ena ye awkude na won se eba ne ani wura ebesom nti eba ya adaka ekuta e whiskey ni schnapps ene wo mu ene ye bo mu ade soso eni ye de besom Adam ebru said the Adam akrokre Osei ni o se the SCA ni nyina o mani mesam o mu so ya ho free do ade o mbeba besom ene watra se odi ada o daroma o mu ntimi ntina kwa o mba ya nsa ho do kasa hanyedi obo mu ade o daroma de o de besom ni nebru Otumfuo de mase koni rancha Barakasi
Kasa nanano mahast hanyedi. Otumfuo chame. Adaroma metre na mase amanatu mirase. Adaroma ene ya de yeba ebedi ade. Afenso Richie atoye ni Asantehene. Mene mikro ni abusua yaba se yeba na yaba besom. Eba ya yukra shina pentunsia nsa ahodo broninsa ene whiskies ene nyina eba ne ewura ababedi ade. Eba ya edinsuo nso enaka ahanu ena eba ye ena yesi we de ewura afa mpraprafie yebeboa ye hone aba million ahanu. Rabbi Suebru, so the Asantehene on an impending force in Odarma was so in the Ato Asantehene, Uguso Yahumboa, Drada on an impending for Babesong. Then no what say Ukuda, Untimi and Trase, or Bayard or no Dividia Deni, Brunin Sampentuns, Whiskey, Ahodu in Akahon, Odarma in Su and Naka Henu, and Odarma Bo Madia, said about Asantehene and impending force in the group. Otumfuo the massive. The ones papa. Continue range now. Yoko Bramai. Nana ngoma sere. Angoma. Nana ngoma hine. Yoko Bramai. Otumfuo chame. Adama, na muhu anope a nya bone bia. Woni se aye nana sewa otoso mienu a obae. Afi na sebe yiwura na onia otian na chi. Na onia na omanene. To obae na o se dabe dia abai. Ese oba no so bibi beka bi se yiwura. To obae a ne nsa ne nsio. Nana se ho han. Wo ko ma hina buso panyin no meboa. Pachan. No te fa no bla se be oba panyin ni. Pachi dabe. Na udi jan se sei. O ko be ma he. Na udi ni jan se o hima na so udi jan se sei. Dabe. Wo fa wo se nana se wa a o to so mi no so mi nsa. O free mu no. Afra wo ka se. So wo de na ko ma hidi na e ba na so wo de na de ba. Ida busani na ko ma he. O ka ho. No way. Patrol ho do no. Na ba wo ba no nyama so sei. Na ba gina. Obi say ha mama na dey adwuma. Wo ba wo ba se be nyama man dey say e bi ase be wo ti mama bi o gina ho nyama no. Ha? Omo nyina wo ti obi nim. Na da ma yi na sutri. Ka she. Ama yikufo. Buto hewe. Kasa hanyedi. Kasa chire. Oyini tiase mahanyedi. Otumfuo chairman. Adarma ubeti. Ahanyedi oyini tiase. Say Yoko Bramai hima odan ne benkum so. Ne baba eni.
Osei adia ato yere ni no. Owa amano no no bae. Ontiment na. Obaya one nebusuafo omukro mu nsem snap. Pentunsia. Ensure 50 cartons. Any cognac strada. And no omoba and any wine at that camiensa. And no omoba in Yera Abedia. Miramesu said, Nanan Mayoko force no. So Adar Mayoko remind him Oba Penok Onyan baby que Sabi Buneba or Aquentu Mamma None or TDSC was so intimate now. We care Befi and you wait more bay. And now could they what Nasia. So Adar my own team requa or Baya Ukrainian Sembrunisa Pentunsia Adaroma Insu Adaka Dunum and San who doing so a cajon. Adaroma Kakra was saying new. Otumfuo the Masi. Papa. Bomwaso. Kasa. Yera chairman. Obetiam na to Yera. I am Yankasa Mini Apeni Angoma. Ne hondo do no. Na wo se ene Yera trans na wodi ada. Ne hondo do na onfa nyini ho ano. Enti wo soma na busu apeni ene ni nua ne wo fanse fo so omomla. Ommeka na nanom so do fo. Na yemra emfa na chede emra Yera. Okuta ne nsem nsu adaka aduonum na snap pentu na risky na Yera bo mo ade. Mira me so bro said you so do hene ese no say Adaroma ogina homa anwoma hene ne hodo do no senko no amu wo ha no se no wate de asi nyina ene watena sesa da ontimi ntina so do hene ne ne mpanimfo e ka no ho emejira na nam no Adaroma kakra wo onfa meri wa ye na ade asoma wo ho obaya oso okura ne nsam broni sapantu whisky strada insuo enaka aduonum eno Adaroma obo mu ade enso ka ho said ye anwoma hene o se ndebru Otumfuo de mase bo mu asechia Tutu cham maybe. Maybe. Aja. I don't know how on Aja. Say Sebenyame Adomoa. Efiti Edwada, Ebrada, Ukwada, na Yawada. Wadama. Aname him kwafo nkwano. Sebe omo askinki. Debia ahenum. Pimienu onso do besom no. Wadama ebru. For that. Adoma. Two for that's it. That's it. Ananum yenwe yo. Sebe nyame adoma efiada. Obi o wa chere bia betime di aba. Memenda. Kosiada no pa ko pem be no mienu. Ne nyina so Yera ho. Ti obi oboso da chere bia no kwada ho.
Actually, I wanted there some that. Until mobile office, the budget, I got chair, Madame Mebru. If you are that, remember that, because you are not so, copy no me, no, and they say, the most sudden so. You will repeat the moon. Our Yokotoko Niba. And you are Samantha, what one no say to. O say to na Quaquada and Mabua Bankasiamu. And Mabu Broso Pacho. Kaka Boris over possible, and for the dead and Charmayer. Come from. You represent